Yɛda Yesu ase anɔpa yi sɛ Awurade dɔm ne n'ahummɔborɔ nti ɔma yɛn nyinaa yɛasɛ bi. Yɛyɛ Kristo Yesu adansedifoɔ a akyinnyeɛ biara nni ho. Yɛbɔ dawuro sɛ Yesu Kristo ne Agyenkwa. Yɛbɔ dawuro sɛ owui ɔsa sɔre. Yɛbɔ dawuro sɛ ɔbɛsa aba bio. Abɛbu awufoɔ ne ateasefoɔ atɛn. Wei ne adanseɛ a yɛdi fa Yesu Kristo ho. Ma nnipa biara nhu ne saa. Nti yɛyɛ Yesu wuo ho dansedini. Mepɛ sɛ nnipa bi a wɔne yɛn ɛbom asom anaa wotie yɛn no wote aseɛ. Adekyeɛ adesaeɛ yɛ prepare nnipa kra. Sɛ nnipa bɛhu sɛ Messiah no ɔbɛsa aba ne mayɛ a ɛtɔ so mmienu. Sɛ obi ka kyerɛ sɛ Yesu ɔmma a ɛyɛ anansesɛm na ɔto. Ɛyɛ anansesɛm. Nti mɛsrɛ wo sɛ baabi a obiara no ka kyerɛ wo nua ka kyerɛ wo nua sɛ me nua Yesu bɛsa aba bio. Nti anɔpa wofa Bible a na yɛn nyinaa di nkɔmmɔ. Bie Acts chapter 2. Acts chapter 2 asomafoɔ nnwuma etire mmienu ne nkyekyɛmu baako na menni kankan hɔ afei yɛmfa asɛmpa no mmerɛ ho bɔmmɔden sɛ Zion ne bia na ɔbɛba asɔre ma ne hia o ma ne hia o Acts chapter 2 verse 1 down to 4 Honhom Kronkron hwie guo. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ bi wɔ ha na ma wo a wotie me no woate twerɛsɛm ase kakra bi na Yesu Kristo aba yɛbɔ dawuro awia ne anɔpa ne anadwo metra ase a mesese na mehu sɛ 2016 no from November aba no mehwɛ sɛdeɛ Nana Akufo Addo si yɛ ward na ɔne ne ne candidate eh, ne running mate ne running mate ɔne ne yere obiara ne ne yere hmm, na mehwɛ eh, ɔde sɛn mpanimfoɔ a wɔampipi mu kyɛma wontumi ne ne cruise obia ni abere ɛyɛ campaign for election na mehwɛ mama nso ne amisa ata sɛ nyɛ eh, rally no a na nka misa ata me ayɛ ɔno ɔnkasa nti no wohu sɛ ogyina baabi kura kasa gye sɛ wansɛ hɔ bi a na gya ɔbɛka baako bi na akɔtena no baabi din na mehwɛ sɛ wɔn gyina platform so na maama ani abere na me sata ani abere na mehwɛ ɔn ne nyinaa ne sɛ obi a yɛ campaign for the party obi a yɛ serious pakwasi ndum yɛsi ayi wɔ firi mu ɔsɛ mente aseɛ yɛyi obi afiri mu a ayarega no mu nyinaa te aseɛ te hɔ no ɔne ɔnam ne ɔyɛ ne campaign wate aseɛ wotumi sɛ papa no wia ta so ɔkɔ ne ɔba ne ɔtu kwan ɛnyɛ ade ketewa ɛne bere ne nyinaa sɛ ɔpɛ dɔm ɔpɛ dɔm de aba ne party mu sɛ ade aseɛ nti as a Christian ɛwɔ sɛ yɛsua ne bere ne yɛpɛ dɔm de ba Christianity mu wate aseɛ wɔsɛ wɔ ne bere woyɛ serious nti sɛ mehwɛ asɔfoɔ bi yɛ ɛto ayare no ase a na mo nhyɛ o because Jesus ka no John 4 wɔsɛ ɔso ahenni ho adwuma no yɛyɛ na nea den ne ahoɔhare ɛwɔ so ɔne yɛ den wɔ ne bere adwuma no ɔkra ho hia o ɔni saa no nipa bi a wokɔ asɔre a ɔkra ho hia o no sɛ ɔbɛtwe akra ma Jesus ɔnka Yesu akyidifoɔ ho meka ne saa kyerɛ wo obi wɔ ha no aba sɔfo me deɛ mentumi nkɔtwe akra no ewu yɛde mpa yɛ taa mo akyi ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ meka sɛ ɔnyɛ adeɛ torɔ tawa nso hia sɛ ɔbɛbɔ mpa yɛ taa yɛ akyi no ɛyɛ but deɛ nka yɛ paa ne sɛ nka wo nso wobɛtwe akra no bi so ate aseɛ yɛyɛ paa ne sɛ wo nso wobɛtumi de ɔkra baako. baako ama Nyame. 365 days make a year. Wotumi nya akra 12 a, wayɛ adeɛ. Every month biara no wotumi wi ne baako a, you be blessed. Wayɛ adeɛ, Nyame bɛbɔ aba so. Na sɛ every month woma so abɔfoɔ ani gye. So ate aseɛ. Nti sɛ mehwɛ sɛdeɛ mama kɔ serem afei kora deɛ na ɔmfa ɔyɛ ka ne sɛn ɔmfa ayi ɔntumi ntra kaa mu kora bio. Ɔkada nyina ɔtra ɔtra bi mpɛ. Afei ɔte ɔkada mu na ɔte ayi ɛ yɛka moto wei yɛfa sɛ ayi ɛ ɛ abɔbɔ yaa bɔn no ɔsi baabi wɔn na korɔ President o. because baabi wɔ hɔ a ɔde helicopter kɔ a ɛntumi nsi ɛna ɔde land cruiser no nso fa hɔ a ɛnyɛ yie Na ɔsɛ bobo yaa. Na ɔsɛ ɔtra bobo yaa mu. Ɛni abere sɛ. Ne nyinaa ne sɛ ɔtry ne best sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛwie ne Ghanafoɔ akoma. That's right. So ɔde aseɛ ɔtry ne best sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛwie ne to sɛ Ghanafoɔ bɛyɛ sɛ 4 4 million ana 4 4 ɛka ne sɛ 4 million. Yes. Sɛ wobɛnya wobɛtumi ayɛ campaign Ɔmo agye watum. ama Ghanafoɔ 4 million Fa dodoɔ naa. Agye watom, ɛnyɛ common. Ɛnyɛ easy koraa. Ɛnyɛ common. Wobɛte ase Bawumia ne nam ɛmfa nsɛ serem wobɛte ana Nana Akufo Addo Oluman Oluman nso ne nam paga anyɛ ne ketewa o. Ɔmo nante. Ofiri ɛdɛ ɛdɛ otumi gyina platform bɛyɛ sɛ five so. Tumi sɛ na ɔmo na sua. Ei. Wotumi sɛ ɔkasa wotumi sɛ ma. Ɔtɔ da na ɔbɔ wa. Wɔbɔ wa fam. Hwɛ. So ate aseɛ ne nyinaa ne sɛ ɔyɛ sɛ ɔbɛwi ne nipa koma. Wɔn tumi yɛ yɛ abɛwi ne nipa koma ama Akufo Addo nya almost five point something million. Nyɛ agorɔ o. Nyɛ agorɔ. So ɔde aseɛ nipa abɛdi n'akyi no Nyɛ agorɔ. Nyade ketewa. Nti sɛ meyɛ minister of God, meyɛ Kristoni, monte asɛm no ye, meyɛ sɔfo, meyɛ cardinal, meyɛ bishop, meyɛ archbishop, na sɛ merelase na nipa ti abɔnten dwidwi nom cocaine na wosɛ mfa sɛmpa no ma wɔn a, wonya wonya adeɛ. Mesɔfo bi wawu ayi Santase roundabout because ɛnam sɛ sɔfo asɔre yɛ sua miammiam na yɛn tete ayi yɛn tete branches ɔhwɛ mi di wɔ sɛ ɛkwasi ayɛ nam sɛ ade wɔsi ɛso mi. Ɔmpɛ ha bi a ɛno aboa. Nam sɛ sɔfo aso wɔsɛ wɔyɛ ayɛ wei na aso mi nam sɛ na wote asɔre no for your benefit wɔn wɔsɛ asɔfoɔ no nyɛ wei na ayɛ wɔn tumi hwɛ mi mama aduane di ayɛ mpanyinse ya. Ɔnte bi bio. Ɔnte kokora nka ho. Ah, na ɔde wuyɛ no. Na ɔde wuyɛ no. Na wahwɛ ne wahwɛ kosi wuyɛ. Ɛna sɛ bɔ. Mepɛ sɛ ɛna anapa yi yɛdi nkɔmmɔ wɔ Acts chapter 2. Amen. Ɔregyina yɛni nkɔmmɔ wɔ hɔ. Wɔn kronkron hwie guo. Kenkan. Na Pentecost da no tɔɛ na wɔn nyinaa ahyia faako. Wɔn nyinaa ahyia faako. Na mpofiri mu no. Aye. Ahum bi a ɛte sɛ mframa mu yɛ den. Mframa mu yɛ den. A ɛrebɛbɔ firi soro bae. Ɛbɔ firi soro bae. Na ɛbɛhyɛ fie a wɔte mu no ma. Ama. Na tɛkyerɛma a wɔapaapaa mu a ɛte sɛ ogya yiyi kyerɛ wɔn. Tɛkrɛma a wɔapaapaa mu a ɛte sɛ ogya eyiyi kyerɛ wɔn. Ebesisi wɔn atifi mmaako mmaako. Ebesisi wɔn atifi, ɔka atifi a wotiri so. Na Honhom Kronkron yɛ wɔn nyinaa mama. Amaama. Ana ofiri aseɛ kaa kasa foforɔ. Ɔkaa kasa foforɔ. Sɛdeɛ Honhom maa sɛ wɔnka. Yes, meda ase. Wotie saa comments yi a, the tongue of Peter, ne maame ne ne papa nom awoyɛ mu no, awoyɛ mu no. Yɛwo abɔfra bi a ɔwɔ tɛkrɛma. Tɛkrɛma no na ɔde nyini. Yes. So ate aseɛ. Yɛwo abɔfra bi a ɔwɔ tɛkrɛma, ɛno na ɔde nyini. Na saa tɛkrɛma no ntumi nni Kristo ho adanseɛ. Daa tɛkrɛma no tumi nim. Bɛbɛka asɛm akyerɛ wo. Tumi nim. Nti Kristo ɛbaayɛ a ɔbɛyɛ adwuma. Wosɛ Jesus ɛnyɛ ɔbaa ne barima ɛna da nyinsɛn no. Ɛkwasɛm paa. To ɔno tɛkrɛma no akura no no straight from heaven. Deɛ ano ɔden. Wate aseɛ? Nti ɔdi agya no ho adanseɛ. Yes. Ɔdi ne clear. Ɔno ne tɛkrɛma no na nyɛ adeɛ no bi a. Dabi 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 dabi. Yɛ adeɛ no deɛ bɔ dua. Yɛ tɛkrɛma no o. Di agorɔ. Ɛbɔ dua. Ɔbɔ dua. Sɛ dua Wate aseɛ? Ba ba no. Yɛ tɛkrɛma no ɛdaadaa nipa. Na ada wo. Yɛ tɛkrɛma no Toro wom. ɛdi atorɔ. Nyɛ agorɔ. Sɛ Tɛkrɛma no a na da yɛ anum no sɛ nyɛ. ɛsɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Yɛde yɛn nyɛ o. Wate aseɛ? Yes. Ɛyɛ tɛkrɛma darega. Hmm. Woyɛ King Herod a, mhm. hwɛ kwan a ɔfaa so kasa kyerɛ anyansafoɔ no. Ah. Tɛkrɛma a ɛda n'anom no, ɛnyɛ. Mokɔ na mohu na momaka nkyerɛ me na me nso menkɔ koto no bi. Abere koro a the aim of Herod ɛne so anya abɔfra no a ɔbɛku no. Hmm. Tɛkrɛma a ɛda anum no no. Nti na eh, James ɛbɛka ɔsɛ tɛkrɛma ɛyɛ ogya ɛyɛ ade ketewa bi wɔ nipa akwan mu. Wate aseɛ? Na ɛyɛ ɛyɛ dangerous. Ɔsɛ ɛyɛ dangerous. Wate aseɛ? Ɛyɛ ogya ketewa bi na hyɛ kwaeɛ akɛseɛ ɛne nketewa nyinaa. That is James. That is James. N'asɛm a ɔkaeɛ no, wɔyɛ abɛka sɛ waka ne traa. Tɛkrɛma tɛkrɛma no a na ɛhyɛ ɛda kane no na ɛda Peter no anum no. Ɛyɛ deɛ ɛbɔ dua. Amen. Sɛ ɛyɛ deɛ ɛbɔ dua. Mehwɛ sɛdeɛ tɛkrɛma no bi tie hwɛ Absalom. Mhm. Tɛkrɛma na ɛda n'anum. Hwɛ ayi akwa yi ɛɛ deɛ no ayi to fɛ. Look at this man. Okura tɛkrɛma o. Obetumi de a convention sɛ hyia. Eyi to fɛ. Okura tɛkrɛma. Ɛnyɛ. Hmm. Jo. Nti sɛ mehwɛ saa tɛkrɛma no Jesus hwɛ di nɔs no. Etwa sɛ me mu a mo tɛkrɛma a wɔn nso bɛtumi de adi me ho adanseɛ. Christ no deɛ na ɔkura ɔsoro tɛkrɛma a ɔde di n'agya ho adanseɛ. Mhm. Mhm. Sɛ saa de no nso. Nti Bible sɛ wɔn nyinaa kɔ hyia abansoro no so no mm. yɛ wɔn bɔ mpaeɛ the whole days no ɔbɔ mpaeɛ no wie no Bible sɛ ntɛmara mframa ano ɔden bɔ na hum tui ɔde aseɛ na mframa a ɛte sɛ tɛkrɛma emu apaapae te sɛ ogya eyi bɛsi akyerɛ deɛ di kan no anfa kude amesi obi atifi eyi kyerɛ wɔn sɛ monhwɛ. He gave you a new tongue. That's right. Ɔma wo tɛkrɛma foforɔ. Yɛ sa tɛkrɛ onipa bi atɛkrɛma na wɔnum a ntumi nkasa. Ntumi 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 da ɛna ma akasa. Nipa bi a o sɛ tɛkrɛma na wɔnum a ntumi nkasa. That is the principle of God. Ntwa ntumi nkasa. Tɛkrɛma na wɔnum a ntumi nkasa. Yɛ sɛ wo kasa enye ye o deɛ ɔpa asem ɛboa kɔmi anya ɔsɛ agyina ni enyu tɛkrɛma nfiri wɔnum. Ntumi nkasa. Sɛ ɔde aseɛ. Nti sɛ ɔteta no mu di Yesu akyi a wɔn ntumi kasa ntumi nsa yareɛ nyinaa no tɛkrɛma no nyɛ. Tɛkyerɛma butu ne bi adane. Nti mepɛ sɛ nipa bi a wotie me no ɛna anɔpa yi mebusa wo hmm. sɛ wɔsoro tɛkrɛma no yɛyi bi akyerɛ wo yɛde asiw so. Oh. Wɔn sɛ wokɔ hospital a mhm. ɛsɛ wɔde nsuo si mi so mm. ɛsɛ nsuo no bɛwura no mu sɛ ɔde aseɛ nsuo no bɛwura no mu mhm. ɛna nsuo no abɛyɛ adwuma wɔ nipadua no mu saa na tɛkrɛma no ɛyi kyerɛ no yɛde kyerɛ no sɛ wei mhm. hwɛ ne yie mm, mm, yɛde kyerɛ wɔn a ɛna yɛsan de bɛsisi wɔn atifi tɛkrɛma no ogya wɔm. Amen. Tɛkrɛma na mu apaapae. Ɛnyɛ sɛ baako pɛ o. Obiara wɔ bi. Nnipa ɔha duonu na ahyia hɔ no. Obiara tɛkrɛma no bi yi kyerɛ no. Ɛna bɛsisi wɔn apampam. Wogye me so a mepɛ amen. Mepɛ sɛ nnɛ yɛdi nkɔmmɔ wɔ ha aha kakra yi a. Mempɔn no no amen. Wogye me so a mepɛ amen. This particular tongue are the tongue of God. Ah. Nyankopɔn tɛkrɛma. Ah. Tɛkrɛma no mu apae mmienu. Hmm. Ɛwɔ asekyerɛ. Ekura tumi. Gyeme so amen. Amen. Wọ́n ti aseɛ. Hmm. Ekura tumi. Ekura tumi. Hyɛ no nso. Ɔse tɛkrɛma mu apae mmienu yi kyerɛ wɔn. Hmm. Na bɛsisi wɔn atifi. Maako maako. Na afei ɔsatee sɛ Honhom Kronkron yɛ wɔn amama. Na afei ɔfiri aseɛ sɛ ɔka kasa foforɔ. Obiara nfa ntoɔ hmm. na afei yɛnsua adeɛ. Wogye me so a mepɛ amen. Fine. Hwadeɛ o tɛkrɛma no bɛsisi wɔn so no medeɛ mema de sua mu ma mehunu sɛ mhm. ɛwura wɔn mu. Ɛna tɛkrɛma nso ɛni kwan sɛ yɛ mmienu. Yɛni tɛkrɛma abonta ɛni kwan sɛ ɛtu nti first one no awurade yi firi wɔn mu mm. so ɔde aseɛ mm-hmm. ɔyɛ operation yi firi wɔn mu mm-hmm. Ɛna ɔma wɔn new tongue tɛkrɛma a the actual aim yɛ tɛkrɛma no ba yɛn kɔ Acts Acts chapter 1 somewhere verse 8. Na mmom sɛ Honhom Kronkron nya ba mo so a. Nya ba mo so a. Wobɛnya ahoɔden. The first one Honhom Kronkron no nya ba wo so a. Wobɛnya ahoɔden. Deɛ di kan de brɛ wo ɛyɛ strength. Na moayɛ m'adansefoɔ. It gives you strength ahoɔden. That's right. Sɛ ɔyɛ aseɛ wo ho bɛyɛ den. Sɛ asɛm no ye woyɛ adwuma a wommerɛ. Dabi o. Ɛnyɛ maa hɔ otuo o. Dabi dabi. Nyɛ honam adwuma no bi a. Ɛnyɛ maa hɔ otuo na ɛnyɛ mmirika ɛna ɛnyɛ high jump ɛnyɛ boxing asɛm. Nyɛ adɔ. Ɛnyɛ adɔ. Wate aseɛ? Yes. Sɛ wɔn nkonkron no nya ba wo so a, wonya ahoɔden a wode bɛdi Yesu Kristo ho deɛ adanseɛ. It gives you strength to overcome devil. There is no evil spirit a obetumi akɔnka wo because ɔma wo extra energy. That's right. Ma ahoɔden di ɔbɔnefoɔ no so. Wate aseɛ? Nti sɛ wotie ma anɔpa yi tie no yie. Nti obi a ɔhyɛ wɔn kronkron wɔ ne so na tumi bi ne ne bɛda no ɔnyɛ nokorɛ. Wɔn kronkron wɔ ne so but ba yie hɛ no it is never true. Wọ́n aseɛ wɔn kronkron wɔ ne so yɛabɔ no dua ɛnyɛ no ɛnyɛ nokorɛ. Wọ́n aseɛ wɔn kronkron wɔ ne so ti asɛm no hɛ o but demon bi tete no. Ɔnenam. Gyeme so amen. Amen. Wɔsi sɛ wɔn nkonkron no nya ba mo so a. Bɛnya ahoɔden. Owi a wɔsi mo bɛnya deɛ. Ahoɔden. Ahoɔdene. Sɛ wonya nyaayɔ ti na ahohom ha wo. Gyeme so amen. Amen. Na wonya ahoɔden no a wobɛdi wobɛyɛ Yesu Kristo deɛ bɛyɛ. Wayɛ ma dansefoɔ. Wobɛyɛ ne danse dini. That is the word. Yes, you proclaim the gospel. Nti da tongo no a wonyaayɛ no tɛkrɛma no mekyerɛ ma adeɛ. Ogya wom. Ogya wom. Emu apae mmienu. Sɛ wɔde aseɛ. Yes. The first one no mekyerɛ wɔ adeɛ ɛyɛ nome ɛyɛ nhyira. Tɛkrɛma no mmienu. Deɛ apae no. Deɛ apae no o. Fa yɛ nhyira. Wotumi hyira wotumi dome. Gyeme so amen. Amen. Wodome yɛ bɛbam. Wohyira nso ɔbɛbam. That's right. Sɛ wɔde aseɛ. Deɛ wode no bɔne bɛkyɛ no no ɔsoro de kyɛ no. Na deɛ ɔbɛma no atena hɔ no ɛbɛka hɔ. Good. Tɛkrɛma no ɛdi Yesu Kristo wuo ne ne sɔre a wode aba yi adanseɛ. Perfect. Wogye me so a mepɛ ame. Amen. Nti sɛ ɛnɛ woyɛ gyidi ni wɔ Yesu Kristo mu na sɛ ɔntumi nni Yesu ho adanseɛ a meka mo ate ne nnɛ sɛ this tongue wonka ho wonya nya bi. Wokura wo deɛ dada naa o. Nyɛ nsesan. Wate aseɛ? Wotie wokura duabɔ deɛ no. Good. So ɔyɛ aseɛ ɛne na ada that is why a wote asɔre mu ɛnso sɛ maapɛ. Tete tɛkyerɛma naa. So ɔyɛ aseɛ that is why wote asɔre mu ɛnso woto amanfoɔ ho hwɛ wɔ adapaa. Bebrebe o bebree. Mepɛ sɛ meka kyerɛ wo that is why wote asɔre mu te asɛm no ye woyɛ darega. Woyɛ daadaafoɔ. Sɛ wonya nya tɛkyerɛma foforɔ no. Wokura tɛkyerɛma dada no. Yɛ wode daadaa maa. Sese mmaa bebree pɛ wɔ asɔre no mu. Tɛkyerɛma dadaa no. Wate aseɛ? Tumi daadaa obi na wagye ne sika. Daadaa obi ma ware wo. Na wadaadaa wei ma ware wo. Na wagyegye wɔn sika na wadi. Tɛkyerɛma dadaa no. Wɔn tɛkyerɛma akura wo. Wɔn tɛkyerɛma bɔne akura wo. Mepɛ sɛ nnɛ wo werɛ ho asɔɔdan mu a woteɛ no saa akyɛdeɛ kakraka yi wonka ho. Obi werɛ bɛho obi bɛbɔ sɛ ah ne nneɛma yɛ dɛ yi obi werɛ bɛho ne werɛ bɛho ne werɛ bɛho. Wogye me so a mepɛ ame. Wonsɛ dwo yɛka no rɔ. Ogya takra ma yi si ɔnso ne adɔmpo yɛ ne ɛkorɔ. Yɛka ne de abɔ mpaeɛ. Holy Spirit sane. Yɛkɔ ewura bi. Gye me so ame. Amen. Wagye aseɛ. Takrama no a ɛda mu no Ɔboa no na dan mu nti wotumi di adanse kuru mu. Wotumi di adanse kuru mu. So wate aseɛ? Wodi adanseɛ. Bɛgyina sɔ dɛm adanseɛ kora wodi no woboa. Wɔnsa nsoro nka ho o. Wɔgyina sɔ dɛm adi adanseɛ ahyɛ nyame animonyam nso ɔboa. Tete nipa dodo. Wate aseɛ? Ɔgyina hɔ a sɛ amanfoɔ di adanseɛ sɛ nyame adɔm na meyare me ho atɔ me nso ɔno ankasa ka no ɔboa. Akorɔmfoɔ bi ɛkɔhyia mpɛtu a wɔtoɔ mmiɛnsa. Nyɛ abɔfoɔ na ɛsoa me wɔn ntaban so anka ɛbɔɔ me. Ei! Wate aseɛ? Nsonso daeɛ biara. Gyeme so amen. Amen. Saa tɛkrɛma no oh. ɔboae no satanic and flesh tongue. Ɛno na diifoɔ atorofoɔ no kura. Yes. Good. Paa. Wogyeme so amepɛ amen. Amen. Mm, mm. Wate aseɛ? Mm. Wokenka Jeremiah wɔsɛ wɔde tɛkrɛma dɔkɔdɔkɔ daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma. Good. Mm. Aye. Wɔde tɛkrɛma dɔkɔdɔkɔ ɛdaadaa wɔn a wɔnim bɔne no deɛ bɛn akoma so ɔbɛkɔ me man akoma akɔbɔne mu. Mm. Wɔde aseɛ awurade nkasa nkyerɛ wɔn nso ɔhyɛ nkɔm. Yes. Wate m'asɛm no ase? Mm. Jeremiah 14 verse 14. Mm. Ɔka asɛm bi wɔ hɔ. Kyɛkɛ wɔn ma me hwɛ ade. Jeremiah chapter 14 verse 4. Awurade ka kyerɛ me sɛ atorɔ na adiyifoɔ de hyɛ me din ho nkɔm. Asɛm no na ɛda hɔ no. Na menkasa nkyerɛ wɔn. Ɔnkasa nkyerɛ wɔn. Atorɔ. Atorɔ ɛne soɔdehunu ne nkɔmhyɛ ne nsɛmhunu. Wɔn akoma mu naadaa. Ɛne wɔn akoma mu naadaa. Mm, atorɔ, torɔ, torɔ ɛsɛ tɛkyerɛma no koraa no wɔn boa do wɔn ka no. Wate aseɛ? Nti ɛwɔ so many call themselves a prophet. Yɛ wɔn kura atorɔ tɛkyerɛma. Tɛkyerɛma dadaa naa. Atorɔ. Kai. Bàbá wate aseɛ? But the tongue of the Holy Spirit, mm. he said the truth. Yes. He said, tí a sẹ́mi ni o, he said the truth. Oyi nukura pie. Oyi deɛ bɛsi dabi pie. Oyi atɛn, ɔka ne mu, otu fo, ɔkyerɛkyerɛ, gyama kasa, amen. Amen. Wate aseɛ? Mm, yes. Nti the tongue of you ask yourself sɛ tɛkrɛma ɔda wɔn mu no ɛyɛ deɛ pie Pentecost da ne deɛ no anaasɛ deɛ hia. Sɛ asɛmbisa no deɛ hin bi na akuta. Deɛ hin bi na akuta. Wate aseɛ? Hwɛ ɛwɔ sɛ yɛ very careful. Wɔn a teach yɛka ne sɛn wɔn kura bad doctrine mm-hmm. teaching false teachings no wɔn nso kura old tongue. Yes. False teachers no. Wate aseɛ? Mm. Flesh tongue. Mm-hmm. The tongue of Satan. Mm. Tɛkyerɛma dada no honam deɛ ne bɔnsam tɛkyerɛma. Wate aseɛ? Mm. Ɛno na kura wɔn. Mm-hmm. Gyeme so amen. Amen. Obiara ne nkyerɛkyerɛ ɛne Yesu Kristo deɛ ɛntare no. Ɛnyɛ pɛ no. Because God spirit wɔde Yesu nsɛm bi bɛkyerɛ wo. Yes. God spirit ɔha sɛ ɔbɛhyɛ Kristo Yesu animonyam. Ɔha sɛ ɔbɛdi Kristo Yesu wuo ne ne sɔre a wɔde ayi adanseɛ afa. Perfect, that's right. Asɛmɔ. Mm. Tɛkyerɛma ekuta wɔ no. Wogye me so amepɛ amen. Amen. Wate m'asɛm no ase. Mm. The tongue of your pastor. Mm. There were so many churches. Mm. Now, yɛ yɛnka wurade asɛm pefee. Ɛhɔ dɛn na makɔfa firi hɔ. Mhm. Wote aseɛ? Mebusa sɛ wankasa no yɛ wo nso yɛ asɔre ba elder deacon deaconesses tɛkrɛma bɛn na ɛda w'anum tɛkrɛma bɛn paa na ɛda w'anum hmm, ɔsɔfo connection. Hmm. Amen. Amen. Sɔfo sɔfo agye visa. Eh? Connection pastors. Amen. Amen. Tɛkrɛma bɛ paa na ɛda w'anum. Mepɛ sɛ mehunu. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Sɛ ɔyɛ aseɛ. Asɔre ba wokɔ asɔre. Tɛkrɛma bɛn. Na wokura ne saa no. Ɔnsɛ ɔyɛ adwuma magazine. Woyɛ adwuma wɔ baabi. Wawodi adanseɛ sɛ adeɛ wei a wokɔtɔ no ɛyɛ 10000 anaa 1000 Ghana 10 million. Ne boa no no. Gyeme so amen. Amen. But ɛdeɛ na sɛ wɔn a wotwa ntorɔ. Tɛkyerɛma bɛn no no. Wọ́n ase ɛdeɛ na sɛ wɔ a wotwa ntorɔ no. Woka kyerɛ ne sɛ owura ɛsɛ aduru 1500 1500 sɛ mema wa nkɔtɔ bi a woyɛ awɛ nso sɛ man ne kɔkyina ɔnya bi. Ɛyɛ adwene kɛse o. Tɛkyerɛma paa. Wọ́n ase woyɛ awɛ sɛ ɔno akɔtɔ a ɔnya. Da. So so wakɔtɔ adeɛ deɛ a. Wọ́n ase wobɛtumi so akɔtɔ de receipt. Abrɛ no na yɛ 1500 nso woyɛ awɛ sɛ ɔtɔ ne 1000. Nkurɔfo bi kɔfa azɔba bi brɛ me. Nizam petrol azɔba. Wɔn kɔfa ba. Wɔn sɛ baako yɛ 5 million. Tɔm de ba yɛ a mesɔɔ maa na wɔn kɔnkɔn si gyem. Na mesɛ mo nfa nkɔ. Adeɛ kyeeɛ no the same azɔba no metwerɛ ayi no gu hɔ. Mesɛ mma me mo ma me ne din na mehwɛ. Ebi a na mewɔ bi wɔ ha. Ɛna wɔn maa me ne din. Te adeɛ kyeeɛ no mekɔɛ na baako yɛ 1.2. Magazine for 5 million. Ɛyɛ ɛyɛ yɛn a yɛaka no 1.2 so ɔho. Sɛ ɔde aseɛ te mekɔɛ na musa sɛ 1.2 ɛyɛ ɔsɛ sɔfo ne boa no no ne boa no no mɛmɛkɔ asɔre sɛdeɛ bi de bi to so no memfa bi nto so. Gyeme so amen. Afei na hwɛ no na sɛ masa ma mmienu ma mfɔ na mtɔɔ fɔ ɔsɔfo atɔ fɔ koraa mɛsa ato so. Nti mehwɛ din na mesere na mesere na ɔsɛ adeɛ nam sɛ obi de bi baako brɛ me 5 million baako pɛ ɔnyɛ pɛ. Baako pɛ no ɛtɔ deɛ no mmiɛnsa o. Sɛ ɔde aseɛ mepɛ sɛ na anɔpa yi mebisa o. Mepɛ sɛ mbisa o. Tɛkrɛma no ɛwɛ ɔsɛ eyiyi kyerɛ wɔn. Mepɛ sɛ hwɛ ɛnyɛ ne sɛ woka tɔns rababa rababa no. Ɛhɛn no nso so bɛdwene sɛ tɔns. Ɛnyɛ no o. Dabi dabi. Yɛ ɛ bebree ka nso ɔboa. Wote. Ayaza that is why our life nkyɛn yie. Ɛdi nka ɛnukuro o. Ɛnukura papapapa bebree nya nukura. You speak in tongues but ɔboa. Awurade nfa ne tɛkrɛma bi anto wɔn anum. Bebree da so di bɔne. That is why a esu dada ne da so yɛ deɛ bɛn ekura o. Di bɔne asɛ ɛka tɔn so tɛkrɛma foforɔ bɛn na wɔanya. Wɔte aseɛ. Amen. Amen. Hyɛ no nso. Nti ɔde sɛn ɛbaa saa no mehwɛ ne din na mesere na metɔɔ. Amen. Nti mefa akoa no bɛfie na mesɛ sɛ medeɛ no ni gye hyehyɛ. Wɔsɛ bi a pɛpɛpɛ o sɔfo na anya no sɛ ne mesɛ sɛdeɛ ɔtɔɔ no no. Five na aka na. Afei no asi ntira ase na ɔsere ei sɔfo no no nam sɛ baako yɛ 1.2. Ei ɛne ɛkyerɛ me na menkɔtu nam sɛ wokɔtu no ade bi ato so anaa wokɔtu no ayɛ nnɛn. Ɛne ɔtu di ankɔre bɛgye sisi. Afei wafɛre. Bɔne dɔɔso. Wate aseɛ mepɛ sɛ nnipa bi a wotie me na anɔpa yi be very careful. Amen. Te asɛm no yi. Tɛkrɛma bɛn na kura o. That is my word. Fine. Afei yɛn to aso. Verse. Meba o verse 3. Wɔsɛ tɛkrɛma a. Tɛkyerɛma a Yiyi kyerɛkyerɛ wɔn. wɔapaapae mu a ɛte sɛ ogya yiyi kyerɛ Ayi kyerɛ wɔn. Ebesisi wɔn atifi mmaako. Ebesi wɔn atifi one one. Na wɔn kronkron yɛ wɔn nyinaa mama. Ɛna ofiri Gyeme so, ase amen. Amen. Mepatɛ wate aseɛ. Fine. Ɛna tɛkrɛma no nso ba a ebedi Kristo ho adanseɛ. Adanseɛ. Edi Kristo ho adanseɛ. Adanseɛ. Mekɔ sin bi oni. Woyɛ Methodist ni. Woyɛ Assemblies of God ni. Wokɔ CAC akyɛ. Wate aseɛ. Salvation Army ni. Akyɛ paa. Presbyterian. Kobi. Wate aseɛ. Wokɔ Pillar of Zion. Wate aseɛ. Wasɛm paa. CCC. Wom. So wate aseɛ. Yes. World Miracle Center asɔre ndɛn. Ɛno a woka ho. Wom. Otabel asɔre wokɔ bi. Ka ho. Ghana Apostolic wokɔ bi. Continue. Christ Apostolic wokɔ bi. Continuation ni ne wo. Ka ho. Mebisa wo. Wode Yesu Kristo ho adanseɛ dodoɔ sɛn? Hey, deeper life ɔba. Ɛfiri berɛ a wose wonya atɛkrɛma foforɔ no, ɛde adwuma na wode yɛ. Number two, God spirit ɛbɛtena wo so a wose Honhom Kronkron abɔ wɔ so no because churches no every day anointing service, Ooh. Holy Ghost service. Ooh. Saa na wɔn ka no Holy Ghost. Ɛho programs. Ɛnya agorɔ What I say? paa. Holy Spirit anointing service. Yes. Na mo keka mu na mo titi gu na bi munimuni na bi asate ka tɔ sɛ awe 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 nso yɛ yi wini awe man. Ee, ni ampo saa anointing service no. What I say? Wɔyɛ anointing service every blessed year. Ɔmo yɛ yes every 3 months biara binom yɛ. Wɔsi sɛ wɔn nkonkron nya bɔ so a. Wobɛnya ahoɔden. Wobɛnya ahoɔdene. Wɔyɛ Yesu Kristo dansi di ni. Mibisa wo sɛ akra dodoɔ sɛ na nam so ahunu Nyame. Anointing service nso ma wie o. 3 months yaa last year ma wie. Wɔyɛ aseɛ. Every. Every day yɛhwie oil gu apampam oh. Yɛde bi fɔ ɔmoma so anointing service. Mekɔ se no no 365 days wonya akra sɛn 2016 2017 yɛwuram ɛkyerɛ yɛ 30th wonya akra sɛn wanya anointing wanya tɛkyerɛma foforɔ nso saa na woka ho adwuma no woyɛ di sɛn Honhom no aba so. Me question ne sɛ, wonya Honhom Kronkron no deɛ na wode yɛ? Mfa nyɛ huu. Wogye me so a mepɛ ame. Amen. Wode wode yɛ dressing. Anaa mɛboa. Wode wode yɛ combination. Wosi wanya honhom no. Anaa mɛboa. Ɛno ara na ɛkɔ so. Wode tɔn nneɛma. Ɛno ara na ɛkɔ so nnɛ. Anaa mɛboa. Ɛno ara. Wode ɔhonhom kronkron a wonyaeɛ no wode gyina paake so nko ara na wosan daara. Ɔbɔ wia no akɔ akɔda. Anaa mɛboa. Gyeme so amen. Ɔnsɛ wodaadaa wo ho. Hmm. Wodaadaa wo ho. Hmm. Kɔnfoɔ bia ne hɔ a akɔm asi ne so a ɔnkɔm. Ɔkɔm. Ɔkɔm. Wogye me so a mepɛ amen. Kɔnfoɔ bia ne hɔ a akɔm asi ne so a ɔnkɔm. Ɔkɔm. Emu kura na wɔn nya nnuru ti haba nyinaa wɔn kɔm. Wọ́n di aseɛ. Ti asɛm ni. Ɔkɔm. Mepɛ sɛ nnɛ wobu ho atɛn. Kɔnfoɔ bi a akɔm asi ne soɔ no ɔkɔm. Papa. Eyi. Wọ́n di aseɛ. Ɔkɔm akɔsi sɛ akɔm no ɛbɛte akoro. That's right. Wate aseɛ? Everywhere nso ne sumaa no ɛtumi ba. Ɛtumi ka no wɔ kaa mu. Wate aseɛ? Ɛtumi ka no wɔ fuom. Ɛtumi ka no wɔ ne kɛtɛ so. Hmm, Ebi a ɔgyina bɔnten ɔdi nkɔmɔ na akɔm no ate asi ne so na ɔdi mirika kɔ fie so na akɔm aba. So wate aseɛ? Hmm. Ebi kura wɔ fira ntoma ɛkɔ yie akɔm no tumi ka no. But I want to ask you one word. Mmerɛ a God spirit aba wo soɔ no, ɛdɛn na God spirit de wayɛ? What I say? Don't lie yourself. Don't deceive yourself. Tí a sẹ́mi nìyẹ. Nti God spirit wɔ so paa ni. Ɛna woyɛ aka wɔ fie hɔ no. Efie no a wote mu no, ɔnso ɔyɛ aka. Wone fiefoɔ nyinaa yɛ aka, wone wase yɛ aka. Ah. Wase a wɔwo wo kunu, ɔne no yɛ aka. Wase a wɔwo wo yere, ɔne no yɛ aka. Ɔwodi adanseɛ sɛ wo nua baa koraa nkasa ne ho. Sɛ ɔde aseɛ. mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo wogye me so a mepɛ amen mastade adeɛ ahunu sɛ asɔre dɛm ahohommɔne dɔɔso wɔ hɔ ɛkyɛ wɔn akura God spirit asɔre dɛm kɔsɛ kɔnfo akɔm si ne so a ne kasa asesa wagye aseɛ nti asɛm no yɛ o sɛ mema kɔ wɔ yopɛn ayi akɔkare odifo tawia wakɔ no asɔre pɛn sɛ odifo tawia abɔfoɔ no maayɛ a ɔno kasa na ɔma sɛ bɔfoɔ no ba bɔfoɔ no bi ka hausa ebi ka mɔsi bɔfoɔ no bi wɔ ne nan akora atwa ɔbɔ akokɔ mpe bɔfoɔ no bi wɔ yɛ tankas ɔsesɛ wira ɛkɔto gu hwɛ na musuo nka wo na saa abɔfoɔ no ba na mpaboa hyɛ wɔ dɛm hɔ a hwɛ nti ɔyɛyɛ ma yɛhu sɛ sɛ bɔfoɔ wɔ ba ne yɛhu bɔfo koro a waba bɔfoɔ no bi ba wɔnom jɔt ebi we bese difo ntawia difo nkansa na tete no Asɛm paa na meka no nti na mate akokare. Ɛsonobɔfoɔ bia na adwuma ɔbɛyɛ. Ɛsonobɔfoɔ bia na adwuma ɔbɛyɛ. Sɛ ɔde aseɛ. Yes. Ebia nso ne nnwom a yɛbɔ ma no ɛne nasa. Deɛ ɔnom jɔɔto ne nasa. Deɛ ɔnom jɔɔto we bese ɛne nasa. Nasa deɛ ɔboa. Sɛ ɔde aseɛ ɛnyɛ common. Ɛnyɛ common. Ahom yɛ adwuma o. Nti me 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 awurade fira mi ɛna mu sɛ ɛɛi. Ɔka kasa bi paa tumi sɛ ɔho yerɛ yerɛ o. Yɛ gyi ne di ɛyi kwadwo ɛnyɛ common o yɛ gyi ne di. Ɔka sɛ kɔfoɔ agyapadeɛ bra ɔde bɛba. Yɛ ɔbɔfoɔ no bi wɔ hɔ a ɔba a na sɛ ɛbi wɔ nom a ɔtumi ka ɛnɛ yɛbɛsɔ nsuo. Yɛbɛsɔ nsuo no kyerɛ sɛ obi a kɔsɛ nsuo abɛsi krɔs ase. Ɛsɛ mbɛsɔ nsuo. Hwɛ na sɛ ahomakye bɛɛ dumienu dubaako dumienu ne dɔnko no ɛkɔsi 12 ɛna ɔsɔ nsuo no na sɛ ɔpagya ɔde sɛn yɛka ne sɛn ɔde kaapo no nu nsuo no mu na ɔpagya kɔ soro a awurade ɔde ne ho woso ɔne ho woso na wahwɛ mu na waka wo nsɛm nyinaa deɛ dabi abɛto ne deɛ abɛyaw na wahwɛ agum na wapagya wo nsuo na ɛde foro wɔta agum wokɔdware ahomakye no onyame atie o ne kɔma o ɔpemfoɔ paa ne adwa n'afu so yɛtumi de kaapo no num na ɔde ahwe n'afuru no mu taw nanso aka Jesus na ɛnyɛ kɔma o na de na ɛgya ɛgya yi kabi no yɛde wura cross na se deɛ wawu yɛnya de wura cross na se deɛ oh, Jesus na sɛ wɔawie koraa no ɔno wura bathroom a ɔdware a bankatakyie gyina dwaeɛ no akyi sɛ mmerɛ huro no yɛsɔ na no yɛde afrafra manfoɔ nsuom bɛnkatakyie ne hwɛ nsuo no so hwɛ ɔsɔ na yɛde akɔfrafra manfoɔ nsuom na meka sɛm akyerɛ o na sɛ wayɛ ne sɛ wonom bi a wopɛ ba a wobɛnya mm. wode bi sa wonoa aduane ahwie bi gum sɛ mmerɛ ahoro no na bi tumi ba no anyɛ bi na ayɛ wɔ ɛyɛ adwuma ma wɔn no ah. nyɛ kɔmɔ ɛtɔ bere bi ɔde ne nan si hɔ a na manfoɔ sesa mfuturo no hmm. sesa akɔkari asɛm na meka wate aseɛ mebɛwura awurade hɔ no ɛna mu sɛ Satan ɔyɛ clever papa hwɛ papa Satan is so clever o te asɛm no ye mebisa wo sɛ honhom bɛn na wanya saa no mm, mm, mm. A good question paa want to ask you mepɛ sɛ nnɛ no obi a wɔkyerɛ me Acts chapter 2 ɛna me ne ɔba baa mu saa no Acts chapter 2 ɛna wɔnya saa no amen amen honhom bɛn na wodi bɔne a nti woyam nsiwi aberante a wotie me ɛntra sɔ dam nyɛ camouflage ɛntra sɔ dam nyɛ deɛ ɔpɛ wate meka no koraa kyerɛ wo nti da bi a meka biribi sɛ sɛ obi nni saa honhom wɔ bi a ɔnyɛ Yesu Kristo dea saa na Paul kae wate aseɛ yɛwɔ soul ɛne ɛwɔ devil spirit ɛne ɛwɔ soul ɛne ɛwɔ God spirit sɛ saa de no nso honhom a afa wo kra adamfoɔ no ne suban ɛna da adi wɔ onipadua mu nti deɛ ma ɛka sɛ Islamic ɛne nkristosom ɛmu teɛ no no wate aseɛ obi ntumi nka so ɔyɛ kramoni nti no wadu heaven It's impossible. Ɛnyɛ yie da. Ti asɛm ni sɛ God spirit ɛnti mu a you lie. Ɛna ɛden sɛ God spirit bɛti obi a wɔnye Yesu Kristo anni mu. Ɛden ɛne deɛ can never be possible. Ɛnyɛ yie da. Sɔfo mɛyɛ dɛn na manya God spirit number one. Gye sɛ wogye tum sɛ ɔyɛ de bɔnyɛ ni. That's right. Ɔte aseɛ na confess wo sin. Na wogyae bɔne yɛ. Good. O confess a gyae bɔne yɛ ɛnyɛ bɔne baako o bɔne bia gyae mm, gyeme so amen wate aseɛ mm. gyae mu ɔsoro nyi wo ntom sɛ akoa yi wagyae na wurade no a ɛnyi so ne blood because ɛnkane no kronkron mu kronkron bea no na nyɛ sɔfoɔ nyina na ɛkɔpata bɔne mhm. sɔfo panin nkoa na ɛkɔpata mhm. saa na Christianity yɛn nso adeɛ no teɛ sɔfo panin nkoa Jesus Christ ɛna pata nipa bɔne nti sɛ ɔda counto ho fra yɛ ne a mhm. na anu ho nokora nu na agye tom sɛ ɔde bɔn yɛ ni na ɔsaranda wo life ɛma Christ truly a ɔsoro huru gyeme so amen wate aseɛ mm. na Christ ade ne mogya no ayɛ mpatadeɛ wɔ soro ntomadan mu ama wo na afei wɔde mogya no abɛsɔɔ so amen sɛ wɔnya de sɔɔ so a mekyerɛ wadeɛ o ɛmogya mm-hmm. no ɛna God spirit hwɛ mm. amen ɛmogya no na wɔhwɛ. Baabi a Yesu mogya asɔ biara no, God spirit kɔ hɔ. Nti sɛ ɛsɔɔ so sɛ wom na tew kra nipadua no ho wie a, afei nyɛ ɔna abɛto nsa frɛ Holy Spirit. Wọ́n aseɛ? Ɔno ara ntirɛsi mogya no na wabɛtena mu. Amen. Amen. Afei ɔbɛtena mu wie a, afei he give you strength. Amen. Wọ́n aseɛ? Ɔde the fruit of love, peace, joy, Yes. humbleness, Humbleness. faithfulness. Wọ́n aseɛ? Good. Ɔde ne nyinaa firi honhom aba nkono no. Wura wo. Ɔde wura wo. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Honhom aba sɛn? Nkono. Nkono ɔde wura wo. The tenth one ɔbɔɔ nipadua dada ne akɔnɔ ne deɛ Asɛnnua asɛnnuam. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wate maseɛ? Afei honhom no kanyan ho wɔ mu because ɔbɛtake 70%. Na ɔkra no ne nipadua no nso ahoɔdene atake 30%. That's right. Nti afei spirit no ama wo tumi because ɔyɛ tumi. Tumi. Wɔyɛ tumi. Wow. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wate aseɛ? Afei ɔhyɛ wo na wadi Kristo ho deɛ bɛn Adanseɛ. because ɛno nti na wabɛtena mu. That's right. Perfect. Mm. Yɛn no anka ɔma. Ɔhyɛ wo na wadi Kristo ho adanseɛ. Wɔhyɛ wo na wɔstudy Bible. Amen. Wɔhyɛ wo na wɔsua adeɛ. Amen. Wɔhyɛ wo na wɔbɔ mpaeɛ. Amen. Gyeme so amen. Amen. Afei wakɔmande wo ama wo dressing wasesa no. Wow. Oyi suban dada no nyinaa. Emogya no nya sɔɔso a ɛwɔhye all bad characters. Suban dada no nyinaa ɛwɔhye firi ho. Wate aseɛ? Wobɛyɛ new. Ɔfɔmate yɛka no sɛ ɔma mmire no so na wafiidi no foforɔ. Gyeme so amen. Amen. Nti wo keke a kane deɛ no ɛmma bio. Foforɔ no a yɛde abɛgu soɔ no na pie. Sɛ wate m'asɛm no ase? Yes. Yes. Because wanya new spirit. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Afei wɔfa ɔsoro nneɛma bi na wɔde abɛkyerɛ wo. Ɔmma tirim sɛ bu obi dua. Kɔsɛ deɛ ɔtew mu no ɔmmɔ dua. Ɔmmɔ dua. Wagye aseɛ? Ɔmma tirim te asɛm no yɛ o sɛ mo ani mmra deɛ fisɛ deɛ ɔtew mu no wɔmpɛ wiase hwee. N'ani mmra deɛ. Te asɛm no ye. Ɔmma tirim sɛ akɔnnɔ nwura wo. Dabi o. Fisɛ deɛ ɔtew mu no ne kɔn nnɔ hwee. Kɔn nnɔ hwee. Mepɛ sɛ nnɛ agyedifoɔ mo ntie me yie. Amen. Amen. Mepɛ sɛ anɔpa yi sɛ ɛtɔ bere bi sɛ aho na m'ani agye kwa. Mehwɛ Ghanafoɔ asɔre a yɛrekɔ aho na sɛ honhommɔne ayɛ hɔ ma. Churches o. Churches. Yɛde ano ka tons nso nyɛ awurade deɛ no a. Dabi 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 dabi. Yɛde ano ka but nyɛ awurade deɛ no a. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Mepɛ sɛ obi a wotie me no tie me yie. Nti sɛ ɔtena wo mu wie a ɔnyɛ asetena. Nneɛma a na kane w'ani gye ho no ɛbɛyɛ sɛ sumina so adeɛ. Ebi na too Paul no. Ebi na too Paul no. Ɔsɛ kane nneɛma a na mebu no mfasodeɛ no Yesu Kristo hunu aburu so nti mebu no sɛ sumina so adeɛ. Ɛnyɛ Yesu Kristo hunu o, ɛyɛ God spirit no, God spirit no. Spirit no a wabɛtena Paul mu no wama n'aniwa foforɔ. Gyeme so amen. Wama no tɛkrɛma foforɔ. Ɔyɛ honhom foforɔ ɛna wabɛtena ne mu. Wate aseɛ? Nti wama no suban foforɔ, ɛneyɛ foforɔ. Gyeme so kasa amen. Nti Paul hunu kane nneɛma no sɛ ade gyangyan ɛne ade tantan. Nti sɛ mete Kristo mu, mekɔ asɔre na sɛ still kane nneɛma no na m'ani gye ho deɛ a, ɛna ɛna menyɛ Kristo akoa. Na God spirit nso nyɛ adeɛ bɛn ntimi mu. Do ma menka sɛm bi. Wo sɛ meka akɔmfoɔ deɛ, ma menkyerɛ wo adeɛ. Sɛ obi nam hɔ gentle na dam honhom nwura ne mu a, wɔn ate te sɛ damfoɔ. Dabi dabi dabi. Nhu hwee. Ɛdam honhom nwura ne mu. Wate aseɛ? Sɛ woka kyerɛ no sɛ ɔnwura ne ho na nka no bɛrima na ɔnante kagye tia nkɔmmra, ɔnyɛ. Amen. Gye wɔn a wɔasi dam kwan mu no. So wate aseɛ? Na no nso kora spirit bi na de ne yɛ. Ti asɛm di. Akɔ te sɛ n'ano amokɔ ayie. Wɔn afi Katanga hɔfo yi ɛbaa yi. Hunu sɛ spirit bi na awura wɔn. Yɛ wɔn worɔworɔ wɔn ho mmarima worɔworɔ wɔn ho na wɔn nam ayi ase sɛbisɛbi ɛfeefe wɔn turum nyinaa wɔ hɔ yi. Wate aseɛ. Mm. Nti sɛ ɛdam wɔ hɔ no ewura aberanteɛ a ɔyɛ gyantra. Mm-hmm. Ɔnyɛ gyantra bio. Honhom no control no. Mm. Gyeme so amen. Amen. Body no ɔkra no ɛntumi control honhom no na mmom honhom no control ɔkra no na control nipadua no. Nti honhom no tu no firi fie. Kyɛnse mu ɔnidi bio. Honhom no ma ne didi dustbin mu ɔdidi bɔɔla so. Honhom no ma ne nda fie ɔdeda wiram ɔdeda dwom. So ɔde aseɛ honhom no abɔ dam. Amen. Honhom no asɛe ɛyɛ honhommɔne. So wɔte ba asɛm no ase mhm. fine ɔma no nware ɔntwitwiri ne se wɔn mu no ma no fa fam firi akɔ bɔrega ɔnam fam ɔkɔ bɔrega ɔkɔ waa ɛhɔ na honhom no so ɔnkorɔ kuro bi a ɔbɛdum bi ɔbɛtwam baabi a honhom no so ɔnkorɔ no no obi kura wɔn mu hɔ da nso honhom no de ne bɛkɔ ɔbɛfa fam firi Kumasi akɔ ɔde sɛ ɛɛ ɛɛ Togo obi ɔbɔ da so obi anhyɛkye no ano aso ɔkorɔ sɛ ɔde aseɛ kegye tia obi sparke kaa ɛna ɔgye agya si soɔ ɔdanfoɔ bi twam na obi agate no owura mu ɛna otu kaa no ɛna yee na ɔgye mu yee gyeme so amen ɔte kaa no mu o wɔbɛwa ne gengran ɔde pem ya na ɔsii fam ɔna akorɔ Ɔkɔhwe wɔ wi ɔhwɛ ano no na ɔhwɛ anso de ba kɔpem. Wọ́n ase ɛkɔhwe wɔ bi ayim gongran ɛna kaa ne gyina ɛna gya ne si so ɛna ɔsii fam ɔna akorɔ ɛna ɔhurihuri. N'ani agye sɛ ɔna kɔpem mu. So sɛdeɛ si teɛ ɔde ahwem ɛdam na ano no wobɛhyia obi no na ɔde sɛ honhom no se ɔntase wira na ɔsesa rɔba ne wira na wakyekyere no ade kɛseɛ mu na sɛn ne kɔn ho ebi so no wabrɛ nso ne ɔbɔ life ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ bɔga so ɔde aseɛ wobɛhyia ɔbaa wabɔ dam na ɔyɛ naked nso so ɔmɔ ɔdam a woka sɛ ɔworɔ ne ho a ɔntumi Ti asɛm no ye. Honhom bɛwura obi mu ma ɔyɛ bayie ama bayie no de ne yɛ deɛ ɔpɛ. Honhom bɛwura obi mu ma ɔyɛ bosonsomni ma akɔm no fa no ɛne ne kɔm. Honhom bɛwura obi mu ma ɔbɔ dam. So ɔyɛ aseɛ ɔmmɔne o ɛyɛ ɔmo saa. Obi anya kɔm honhom ɛde ne yɛ kɔm nneɛma. Ebi nso anya bayie honhom de ne yɛ bayi nneɛma. Ebi anya malam honhom ɔde yɛ malam ɔbɔ nnuam bosom ɛ malam bia yɛ bayifoɔ. Obi a ɔyɛ malam ɔbɔ nnuam ɔyɛ abisa bia yɛ demonic. Ɔka kyerɛ ɔsɛ brantes ɛno yɛ nkramofoɔ nso bosom. Ɔyɛ aseɛ nti wobu sɛ kramoni bi asɛ malamfoɔ ɔka ɔmo yɛ abosomfoɔ sɛ ɔyɛ aseɛ ɛbɛka sɛ ɔmo yɛ abosomfoɔ nti sɛ ɔkɔ malam hɔ a ɛte sɛ deɛ wakɔ kyerɛ maa so sɛ ɔyɛ aseɛ nti malam bi bɛkyerɛ radio so mɛboa ma asi a ɔyɛ abosomfoɔ Bosom honhom. Ti asɛm no ye. Hmm. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Obi anya saa honhom no, ne suban, ne nneyɛɛ, ne dressing edi adanseɛ sɛ hmm. okura honhom fi. Honhom fi paa. Lɔri aseɛ. Ɛna wo nso se wabɛnya God spirit. Hmm. Asɛm o. Adi aseɛ. You are speaking tongues. Wabɛnya God spirit. Hallelujah hallelujah. Wabɛnya God spirit. Amen amen. Wabɛnya God spirit. So adi aseɛ. Ɛna wo ne yɛn nso ɛnsɛ God spirit. Why you why sɛ obi ntumi ncontrol dam. Deɛ dam wɔ no soɔ no ɔntumi ncontrol no. Ɛdam no na control no. Deɛ bɛyie wɔ no soɔ no ɔntumi ncontrol bɛyie no bɛyie na control no. Deɛ akɔm wɔ no soɔ ɔntumi ncontrol akɔm no akɔm no na control no. Sɛ bosom no nkɔm nwie yie a nipa no nya afa ahodie. Wɔde aseɛ but wɔn nso deɛ ɔsɔfoɔ akyerɛ wɔ sɛ you can. can control God's spirit. Wonim sɛ ɔsɔfo no wabɔ dam. Wonim sɛ ɔsɔfo no ɔyare. Gyeme so amen. Meka sɛm akyerɛ wo. Why sɛ God spirit aba wɔ so na ma nkonkoro abɛtena wo so. But nneɛma nyinaa yɛ potɔɔ. Wopɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ God spirit wɔ yɛ fi. Deɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn no no. Wone wotɔ nso a woka nyinaa no mmarima sɛm ahyɛ wɔn ma. Ah. Titiriw ne musicians wɔn ato anyam gospel gospel songs. Ɔbɛto ɔbɛto dwom no aka tons wɔm nso adwamanfoɔ bayifoɔ. Wopɛ wɔn mu a aposɛse paa ɛyɛ gospel artist. Gospel artist. Hwɛ deɛ mmarima bi aba yɛ nye mo mmaa fa duro de fa mmaa. To nnwom baako nye mmaa mmiɛnsa. Akoa baako ɔto nnwom baako ɔnye mmaa num. Mewɔ apam dadam wɔwɔ ano aba sɔfo famba ne kyɛ me na me nnwom nso promote wɔgye megye yɛ anam bubu mu. Na me sɛ me Bible sɛ ɛne abɔnefoɔ mmɔ. Ti asɛm no ye me me promote kwasea. Promote ne saa kɔtoa so. Wate aseɛ? Hwɛ nkwaseasɛm a gospel artist ɛyɛ. Ɔbɛgyina wato dwom ɛsɛ awensa. Ebi wɔ Pentecost mu, Pentecost musicians. Wate aseɛ? Obi wɔ nkɔ asɔre. Bible kura nhwɛm. Kwasi ɛdɛ dura sabo. A na wafra mepɛ sɛ mebɛyɛ ɔse dɛn mepɛ sɛ mebɛyɛ mebɛto nwom wɔ hɔ. What a nonsense. Wobɛto nwom wɔ bɛsɔre dɛm anaa woba sɔre abɛtie nyamsɛm. Ɛne deɛ obi frae. Ka kyerɛ asɔfo maame sɔfo mepɛ sɛ mebɛto nwom wɔ hɔ. Mete yɛ anam sɛ shit. Yɛyɛ tam no kura nsuo ni o. Yɛdeɛ tam deɛ. Yɛnya bi ama mo atoto dwom. Ohu ɔsrɛ neɛ se asɔre dɛm ɔyɛ nto nwom. Amen. Bɔ wadwen mpo sɛ mebɛkyerɛ sɔɔ dam atie nyame asɛm asakra madwen. Wote aseɛ? Ɔnka ho. Wɔbɛto dwom. Te asɛm ne ye. Ah, nyame de wɔn kronkron no ama yɛn. Yɛn na wɔhyɛ control no. Yɛde ne to ne to berɛ. Hwɛ. Na waka gyimisɛm. Wate aseɛ? Nti mehwɛ I'm so I'm so con hwɛ asɛm a meka no mese no koraa na meka no mehwɛ Pentecost foɔ nnwomtofoɔ mehwɛ Assemblies of God foɔ wɔn a apue as a musicians mehwɛ wɔn abrabɔ CAC wɔn a apue as a musicians mehwɛ SDA foɔ obɛgyina wato kɛkɛkɛkɛkɛ how much nkwaa mɛdi wakyi nso na adwaman kyɛ kraman ame mebisa me ho sɛ nti mo honhom bɛn na moanya no saa no aberanteɛ mesrɛ wo you need change you need to sit down and check your life amen amen you need repentance gye tom sɛ you are a sinner gye tom sɛ you are possessed yes what I say you need totally deliverance you need a good salvation wogye me so a mepɛ amen Amen. Young girl dressing na wo dress I don't think so sɛ God spirit bɛma wo direction to dress this dressing I don't think so ɔnyɛ saa da wogye me so a mepɛ amen Amen because wokenkan uh, I think First Peter chapter 3 a wonim sɛ ɛyi ɛfrɛ sɛ Abraham yere ɔsɛ ɔbrɛ ne ho ase frɛ ne kunu me wura ɔbrɛ ne ho ase sɛdeɛ ɔsi siesie ne ho ɛne sɛdeɛ ɔsi wɔ ahobrɛaseɛ anyɛ ne yɛ sɛ ɔbɛfrɛ ne kunu Abraham me wura wate aseɛ nso yɛnhwɛ nsɔre ma ɔne ahobrɛaseɛ ma ne kunu ɔte ne kunu kɔn so wate aseɛ ɔne ahobrɛaseɛ o ama ne kunu ame ne kunu ka baako bɛka nan ɔtumi di n'atɛm tumi hyehye ne kwasea sɛ wate aseɛ ne tirim ɔden ma ne kunu sɛ ne kunu ni sika na ɔno yi ne bɔtɔm sika na bɔsoɔm sika ɛde yɛ aduane na ɔno adi bi ɔbɛsɛ ɛdan ne kunu ka titiri ne wɔn a wɔn ayɛ adwuma nye sika. Na ne kura adwuma sɛe no. Ɛwɔ sɛ woda ne toilet paper na ɔde wotwitwi to. Na ne nyinaa nso firi mmarima no. So ate aseɛ beginning deɛ na bere odi kan baa na de ayɛ mɔnwono baa. Wanware ɔbaa ne na anyɛ one na emu ɔde division baa. Aha se na ɔware ɔka kyɛn sɛ fie na wasi deɛ ɔbaa no wasi. Ɔbaa no wasi. Ɔbaa no ma tɔm kaa. Nti wɔn a wɔn gyina nkasa mɛ ne wɔn na yɛ yɛ o. Wɔagyi mi ntia. Frɔmfrɔm nti ɔdaa. Wɔte si asi ɔwɔ sika ɔma mmaa sika ne yere ɔmua no. So ɔte aseɛ ɔte Assemblies of God yɛ na ama ya ne nyinaa ne sɛ nnɛ yɛmfa obi a God spirit atiri mu nni sɔfo na mu yɛde obi a wakɔ university the same na Pentecost church ayɛ wɔ America now if you wowie university a you become a minister of God wowie secondary school a wonka ho nti sɛdeɛ ade no kɔ honam kɔ asoɔ no ɛwɔ sɛ biribi ayɛ flesh sɛ ɔka no hyia ho wɔn sɛ pentecostfoɔ adwa na mi sɛ asɔfoɔ no dwa me na so memfaa ho wodi adanseɛ sɛ honhom atiri mu nyɛ anibere ayɛ sɛ hwe bɛyie bɛyie ɛda sɛ ɛyɛ wɔ court presiding ɛda sɛ ɛyɛ wɔ court asɔfoɔ a ɛyɛ demonics obi gyina ɔta nim apirikyi nso honhom atiri mu nyɛ Bere honhom no nyɛ papa biara bɔne paa. Jo saa kan hɔ ma me. Acts chapter 2 verse 1. Acts chapter 2 verse 1 no. Ɔse na Pentecost da ntoɛ na wɔn nyinaa hyia faako na mpofirim na ahum bi a ɛte sɛ mframa mu yɛ den bɛbɔe na ɛbɛhyɛɛ fie a ɔte mu Wode obiara nte bɛha da na menhyɛ si so. Hmm, na tɛkyerɛma a emu apaapae te sɛ ogya yi kyerɛ no besi wɔn Yikyerɛ wɔn. mmaako mmaako na wɔn Bɛsi wɔn atifi one one. Ɛna wɔn kronkron yie wɔn nyinaa sɛn. Amama. Amama. Mfiri aseɛ ka kasa foforɔ. Mepɛ sɛ mebusa all the ministers of Ghana here. Asɔfoɔ, adiifoɔ, asɛmpakafoɔ mebusa wɔn sɛ nti wɔn kronkron ayɛ wɔn ma. Nti wɔn yɛ fool. Yes, the fullness of the spirit. Bebree bebree. Wɔn yɛ fool. Ɛdi mom. Ɛdi. Sɛ fool wɔn ayɛ ma ɛna atiri gu. Ɛdi. Wọ́n ti aseɛ. Mepɛ sɛ ɛnna no obiara nkyerɛ sɛ na wɔn bisa. Ɛde ade na house ano. Adwene bɛɛ na ɛwɔ tirim saa no. Ababaawa aberanteɛ. I don't think so. O life nkyerɛ me sɛ wɔn nkonkuru ti mu. Ɛna ayɛ wɔn nkonkuru ti mu a wɔsɛ ɔyɛ kurase ni. Bie Corinthians first. First Corinthians. Nka sɛ bɛyɛ kurase ni o. Na sɛ nka woyɛ kurase ni nso anka yɛ. Mm. First Corinthians chapter 1 verse 26 down. First Corinthians chapter 1 verse 26. Ɔse Kristo asafo no emu asɛm obi antie. Ah, Kristo asafo no mu asɛm ɔse mm. na anuanom. Anuanom. Monhwɛ mo frɛ no mhm. sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii. First step obi awurade afrɛ no ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii. Mm, ɛnyɛ atumfoɔ pii. Ɔde aseɛ mm. honam fam anyansafoɔ nyɛ wɔn a. Amen. Nti you can compare yourself to worldly person. Yɛ ɔmo asɔfo no se ewiase dane a wɔn nso dane ho bi. They are talking rubbish and nonsense. Hmm. You can't change Christianity system. You can't. You can't change the system of Christianity. Christianity. Sɛdeɛ teɛ kane no saa na teɛ nɛ. Gyeme so amen. Christianity nyɛ finhyiaboa na ɔdane dane. So ɔsɛ aseɛ. Nti sɛ ɔyɛ nwomanimfoɔ a wobɛyɛ te sɛ obi a wɔnim hwee. Na woyɛ wiase nyansani a ɛna Kristo afrɛ wo a wobɛyɛ gyimfoɔ. Wate aseɛ. Na woyɛ wiase na woyɛ defoɔ na ayɛ taakum a wobɛyɛ te sɛ obi a ɔnni bie. Gyeme so amen. Amen. Wobɛyɛ te toa so kan. Wɔsi na ɛnyɛ atumfoɔ pii. Ɛnyɛ atumfoɔ o. Ɛnyɛ adeɛ Yɛmfrɛ wo sɛ bɛdi hene. Yɛmfrɛ wo sɛ bɛdi abakoma asɛm. Ɛna mehwɛ prophet no bi ɔho sɛ ɔba no sɛ ne sɔfo ketewa mabie gate a. Sɛm na ato no. Amen. Ɛwɔ so ɔkɔ bi di ha bi di ha kokotii na polisifoɔ akorɔ kutuo kokorɛ kokorɛ ɛdi n'akyi otumfoɔ ɔsi nyɛ tumfoɔ. Nyɛ adehyeɛ pii. Wonyɛ dehyeɛ woyɛ akoa. Wafrɛ wɔn. Wate aseɛ? Nokorɛ na meka no o. Hwɛ obi te sɛ agya yɛ guide no. Obi te sɛ mɔpa yɛ guide no. Obi te sɛ Beneza nom kokorɛ kokorɛ yɛ guide no. Ebi te sɛ obi nim nom kokorɛ kokorɛ yɛ guide no. Kristo asafo sɔfo kɔdwo safo kokorɛ kokorɛ yɛ guide no. Watete wo deɛ woatena ase. Ai wɔn yɛ convoy. Oh, goodness upon goodness. Wate aseɛ wɔn yɛ convoy. So don't come pia convoy convoy. Hwee hɔ hwee hɔ hwee. Wɔni traffic so o. Hwee hɔ hwee. Wate aseɛ ɔba convoy. Ɛno na wɔte ase ɛnyɛ anyansafoɔ pii. Na ɛnyɛ atumfoɔ pii. Ɛnyɛ kyerɛ sɛ ɔmfrɛ wo sɛ sɛ ɔtumfoɔ pie firi fie. Ɛsiane sɛ ɔyɛ tumfoɔ nti no ɔkɔ a wɔhyɛ moto di anim. Wadi ha wadi ha wadi ha wadi ha hwee hɔ hwee hɔ. But yɛ ano nyɛ saa bi na wafrɛ yɛn. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wɔmfrɛ yɛ sɛ yɛmɛdi abakomasɛm. Dabi o. Wɔmfrɛ yɛn sɛ yɛmmɛdi ahemfosɛm. Wɔmfrɛ yɛn sɛ yɛmmɛyi akokuroko kyerɛ sɛ yɛyɛ big man. No. Holy Spirit is a humble spirit. That's right. Monti asɛm no ye. Amen. Amen. A asɔfo yɛ atɔ kaa ma wo. Wosi air condition nim ntumi mpɛ. Ada Peter bɛnya wo. Ɔno ɔnam fam ɛna ka nyamesɛm wo wabɛnya kaa kasa air condition nim ɔmpɛ. Wanya deɛ ɔde bɛkɔ fie ɔmpɛ. Netherland president ɔde bicycle na ɛkɔ adwuma. Ɔde bicycle wa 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 na ɔde kɔ adwuma. Ɔsi air condition nim to ɔmpɛ. Na ɔde kaa no akɔsi asɔdan ɛne ɛma fa fam. Ne bu afu. Wate aseɛ ɔba no nso no ɛdan no a wɔn han de ma sɔfo baako na ɛto n'afiri mu no ɛdan no n'ani nye ho. Na nneɛma nkom. Wate aseɛ nti wɔsi ɛpere asɔre no fotoɔ nyinaa ɛde kɔgye aborosan soro full building ne ɛde ma no five bedrooms big hall wate aseɛ ne yere wɔ one room ɔno nso wɔ one room yes ɛdan na mese yɛdi abakoma sɛm o yɛ live like kings not a servant ɛno na ayɛ ma nnipa bebree fom asɔfodie no o wɔn ne sɛ ɛdɛ nsɔrɔma no som yɛn wokɔ Pentecost mu a yɛwɔ week biara ne eku ebɛkɔ fie yɛwɔ week biara ne eku ebɛkɔ fie wate aseɛ sɛ nipa no ɛkɔ transfer wɔn atwa sika a ɔbɛgyeɛ sign off na egye 400 million na baabi a wɔkɔ no nso no ɛno nso yɛ welcome service ɛno nso 400 nti 200 a na me menkɔdi bi na ma wie university a na mete hɔ afei na mekɔfa certificate akɔ kyinkyini a sign off o 400 welcome 400 800 bosome so a mesa agye me pay yɛwɔ pastors appreciation mekra mu ansa na weekly allowance gyeme so ka sɛ amen yɛkɔ meeting a yɛwɔ meeting allowances sitting allowances yɛgye gyeme so amen ansa na mesa yɛ program a ɛno nso yɛ one third masa mese nti sɛ ɛnɛ no obi yɛ sɔfo ɔwo yɛ ana ne bɛɛ bɛdi sɔfo mena meka mekyerɛ wo ɔwo yɛ ana ne bɛɛ bɛdi sɔfo ɔnsɛ Lawrence apia ne ba mu akɔyɛ MP wɔ NDC nkyɛ na kofoɔ nso deɛ ba MPP Kwame Nkrumah nso deɛ aba CPP sɛ ɔwɔ nyansa no ɛbɛyɛ kakra na ɔno nso prɛfrɛ bɛra ne no ano no amasa. Gyeme so amen. Mese asɔfodeɛ no mese yɛ mo nkan ha sɛde ase wokɔ Amerika. Gyeme so amen. Na ɔbɛkyerɛ na ɛyɛ Barcelona na Barcelona na Barcelona ɛna rɛn ɛyɛ kan sɛ Ronaldo ee wɔte atena. No obi ɔmaa baa no so ehwi mmienu a ne yɛ 200 million. Apɔkɔkɔ no mu paayɛ. Yɛsɛ deɛ ntia. Nti elders no nso hwɛ saa ɔsɛ no yɛbɛtie yɛbɛbie prayer camp adom bi anim so ɛti ɔbɛbie obia nso mpanimfoɔ no na bɛtena ase so ade ntotosoɔ dudu no ɛbɛba deɛ a ɛne yɛbɛwɔ yɛbɛma nnipa no nyinaa aba hɔ wɔn sɛ yɛbɛma no aba negotiation correct sɛ ɔde aseɛ na mpanimfoɔ no nyinaa bɛsɔm asene ɛsɛ wɔanya adom ɔboa sika firi hɔ ba asɛm baa na meka ne nɛ no yɛ dwo kenkan hɔ ɔse na anuanom wɔ mo frɛ no sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ o ɛnyɛ ɛnɛ yɛde nyansa gye sika firi nsɔre ma hɔ nyansa bɛtɔ abɛ fa kɔsiw fie aba ne baako a yɛn nɛɛse no 5 million bra bɛtɔ na aba mua no esi obi kɔtɔ ato ne nsa no wɔtɔ ne sɛn na aba afei na wokɔ nɛɛse o 5 million na nipa salai wate aseɛ na ɔde sika no atotɔ VIPs na ɔyɛ adwuma ma no. I know everything in Christian churches now. They are business pastors. Wọ́n kàkà wọ́n sẹ́ adé ntina wọ́n kasa. They develop satanic spirit, not God spirit. Tutɔ fi mesi VIPs ní ɛkɔ no asɔfoɔ deɛ fa ní ɛde amema wɔn na station masters ní deɛ wɔn di atoto so. So ayɛ aseɛ na ɛyɛ adwuma gu ɛyɛ adwuma na wɔtwe a wa five 7 days no baako yɛ station master ne dea 6 days no nyinaa kɔma ka wura ɔwɔ nyansa mepɛ sɛ ɔde a wotie me no wɔsi nyɛ tumfoɔ pii nyɛ nyansafoɔ pii na wafra wɔn pii na wafrɛ na mmom wiase nkwaseadeɛ wɔte aseɛ ɔfrɛ wo a ɔfrɛ ɔsi wiase nkwaseadeɛ Ana Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ Ɔde bɛhyɛ nyansafoɔ aniwuo. Wiase adeɛ a ɛyɛ mmerɛ na Adeɛ a Onyankopɔn ayi mmerɛ, sɛ. adeɛ a ɛyɛ muo, adeɛ a ɛmfra, adeɛ a wode asua nyɛ yie. Wiase nneɛma a ɛmfra, wɔmmuo na Onyankopɔn hwɛ mu yie. Sɛ mehwɛ nnɛ Kristofoɔ a o, na me kra werɛ ho. Mehwɛ asɔfoɔ a honhom a wɔde yɛ adwuma yɛ paa nso a, ɛne Peter deɛ ntare. Wate aseɛ? Peter nfa kwan mmɔne nso so ɔbɛgye asɔre ma sikafoɔ sika. Wɔn bɔ wɔn elders. Wate aseɛ? Wɔn ma na nyame honhom ka wɔn akoma ma wɔde wɔn agyapadeɛ bɛgu wɔn nan ase sɛ kɔ asafo adeɛ. Ɛnna mehwɛ church. Nti if you go to Germany, wo papa sɛ asɔfoɔ no adi asɔfo no sɛ ne ba wie university paa pushing into, pushing into pastoral work ɛnyɛ sɛ ɔde Christianity ba no fie o sɛ ɔbɛwie university aba ne nam hɔ ɔnyɛ adwuma nyɛ deɛ ɔnyɛ deacon da ɔnyɛ elder da ɔde aseɛ ɔwie university na ɔkɔ Bible school straight afa ɔbɛdi sɔfo ɛsɛ deɛ ɛkɔ soro no o nti church ayɛ flesh nti nsɔrima no nso yɛ flesh this particular spirit of God ɛfiri church mu wate ase dwo ho nka nhyi wadu sɛ ɔsi na 20 na wiase ewiase nneɛma a ɛmfra ɛmfra ɛne deɛ ɔmuo ɛne deɛ ɔmuo Onyankopɔn ahwɛ ma yie sɛ ɔde bɛhyɛ deɛ ɛnni hɔ deɛ ɛnni hɔ sɛ ɔde bɛtu deɛ ɛwɔ hɔ no deɛ ɛwɔ hɔ toa so kan ɔsi na honam biara nhoahoa ne ho wɔn Kristo sɛ Yesu mu ɔsɛ na honam biara anhoahoa ne ho Kristo Yesu mu toa so kan ɔsɛ honam biara ɔno na ɛfiri Onyankopɔn a ɔyɛ onyansa ne tenenee ne ahoteɛ ne ɔgyeɛ maa yɛn sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔhoahoa ne ho no ma no nhoahoa ne ho Awurade mu gyeme so amen amen wate aseɛ wonim sɛ yɛwɔ sɔfo bi wɔ hɔ a sɛ wo transfer no America ne other countries no wo transfer no firi ha kɔ ha ɔkɔ baabi a ɔbɛkɔ bi ɔtɔ dan baabi a ɔbɛkɔ biara no na watɔ dan na ɔde dan no rente na ɔdidi ho wate aseɛ aberante a wotie me nnɛ hwɛ yɛmfrɛ wo ama wabusua o yɛmfrɛ wo ama ayere ne wo kunu ne wo ma church nyɛ business. Awurade frɛ wo maa ne ho nti benefit bi a wonya no wonya de ma Awurade ɛyɛ church ne dea. Anɔpa yi mebisa wo, that is my question. Honhom bɛn na control wɔ? Ask yourself. Tí asɛm no yi nti ɔgya tɛkyerɛma no woanya bi na wonya bi no dɛn na wode yɛ? Gyeme so ame. Wonya bi no suban dada na asesa. Ame. Mepɛ sɛ mebisa wo, wɔyɛ sɛ wote Pillar of Zion wone sɛ fa wia na kɔ asɔre, wate aseɛ, na adwamammɔ ɛyɛ wo dɛ saa, why? Nti wonsua ne kakra. Nti me deɛ menhunu maa no bi. You need to sit down and think. Ɛna no fiada no ayi na Kofi hwahwani ɛlidi mpaebɔ no bɛtɔ baako na ɛmɛ dɛ paa. Ɔsɛ yɛsɛ akɔtwe akra ma Yesu yɛni kan twe ho ansa na yɛ me dɛ fɔke yɛkɔtwe akra abɔnefoɔ aba Yesu mu, yɛn nso ɛwɔ sɛ yɛdi kan twe ho ansa. Ebisa aberanteɛ nti sɛ Yesu ba na wobɛkɔ bi. Bible sɛ obi a wɔne Kristo honhom no ɔnyɛ ne deɛ o, na wɔn Awurade Nyankopɔn honhom ka wɔn no ɛna ɔyɛ Onyankopɔn ma. Nti God spirit na control wɔ. God spirit na ma wo direction. Mebusa wo anɔpa yi, ɔbaa na ɔda w'akyi no wayɛ ne ho adeɛ nti bɛrima na wayɛ ho adeɛ ɔnsɛ wokɔ wuroman wadwene ne sɛ communion na nie heaven so nkɔ bi. Sɛ wadwene no no a wosɛ communion na wonni bie bɛbɛ sɛ kasi so sɛ heaven so nkɔ bi. Ti asɛm no ye ɔnsɛ wafɛreɛ CAC ni Assemblies of God ni wɔn sɛ wakɔda boyfriend nkyɛn ɛna nɔpɛ wasɔre wadware wosan akɔ asɔre woyɛ ɔsha. Look at you. Wɔn sɛ fi adɔre saa, wɔn sɛ bɛyi adɔre saa, wɔn sɛ woyɛ fi saa. You need Christ, you don't need money. You need Christ, you don't need dabi ameka o me se ɛma ɛma asɔre ɛma yɛ dwomtoni na mo bra asɔre bɛyɛ Christian. Gyeme so ame. Ɛma asɔre ɛma yɛ ɔsha na mo bra asɔre bɛyɛ Christian. Ɛma asɔre ɛma ɛma ma kuro leader chairman na mo bra asɔre bɛyɛ Christian. That is better for you. Ɛma asɔre sɛ mi bɛ di sɔfo na mo bra asɔre sɛ ɔbɛyɛ Christian. Amen. Aberanteɛ mede ma no si efiri na de kura yi, watch your spirit very well, watch your tongue very well, watch yourself very well. Busa ho sɛ ɛna so ogya tɛkrɛma no ebi esi mi so anaa? Nyame hyira wo, ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Jesus Christ din mu, amen.